Opemsuo no afedwom na kyerɛ bibi ebekɔ so sisi ebreti imo bibi sonko bɛkɔ so wakɔfrɛ otumfoɔ brempɔn trɛ de hene a ɔde ntoma abɔ ne mu wabɛkɔto ne wura wabɛkyia ne wura na kyerɛ sɛ wɔsrɛ kwan na ɔno nso asa Fontomfrom amamrɛ kwan so sɛ santehene tena se na wɔhimpɔn bi ana obi pɛ sɛ wɔsa ɛsɛ sɛ ɔkɔkɔtɔkɔhene wɔkɔsrɛ ne kwan ansa na ɔbɛda ne ho adi asa wasa nana trɛ de hene santehene brempɔn nana no bi nsra ɔtɔ so mmienu nana no bi nsra ɔyɛ santehene brempɔn ɔno ɛna ɛdaadaa ne ho yɛma mu nyinaa de tɔkye adɛ ɛntɔ yie ɛma mo yɛwura kɔtɔkɔhene nkwa so akyerɛme nkwa so Opemsuo TV ɛne Opemsuo radio so nkwa so yɛbɛkɔ so na deɛ ɛkɔ so kɔtɔkɔfie nyinaa no yɛde mu ama ne bɔ ama mo yɛsrɛ nyame pa ma santehene yɛsrɛ nyame pa ɛma otumfoɔ akyerɛme yɛsrɛ nyame pa ɛma Kumase abrempɔn yɛsrɛ nyame pa ma amanhene yɛsrɛ nyame pa ɛma Opemsuo radio yɛsrɛ nyame pa ɛma Opemsuo TV otumfoɔ brempɔn nana no bi nsra ɛna egu so a ɔsɛe nana trɛ de hene ɔhene nyankwadaa wasai akɔda ne wura ase amanneɛ kwan so sɛ wosrɛ kwan firi kɔtɔkɔhene hɔ na wosa na wuwie a wokɔ ɛsae ɛkɔda no ase abɔfra kumaa bi nso asi dwom a ɔno nso ɛdada ne ho asante ɛwɔ adeɛ tete obi ka tete obi kyerɛ ɔsa kyekyere de bunkum bɔ nifa na ɔde ama yɛwura kɔtɔkɔhene ɔdaadaa ne ho paa asante amanneɛ ɛfɛ asante amanneɛ ɛsombo tete obi ka tete obi kyerɛ Akwasidae sei no entansi sɛ ɔhema bɛkɔ akura na ne kwasiada a edi akyiri no ɛyɛ Akwasidae entansi sabre yi kwa nwoma hene nana amponsa kwa ɔno nso na wasi adwom a wasrɛ kɔtɔkɔhene kwan a ɔsa Fontomfrom no ɔno nso yɛ santehene brempɔn atwoma kwa nwoma hene nana amponsa kwa ɛna ɔno nso ɛdaadaa ne ho yi sabre ɔhene ba abrenya ase ɔno nso abɛka nana mponsa akwa ho a ɔmo ɛsa Fontomfrom midika ka kyerɛ mo sɛ kɔtɔkɔhene tena se na ɔhene bi bɛsa Fontomfrom ana obi bɛsa Fontom na ɛsɛ sɛ ɔsrɛ yɛwura kwan nti abrenya ase abu akwa ɔhene ba ɔno nso abɛka nana mponsa akwa ho ɛna abɔfra kumaa bi nso ɛsa Fontomfrom ɛwɔ santehene nimu amanneɛ kwan so yɛnsa Fontomfrom ɛmfira ntoma agye sɛ wode ntoma no bɔ wo mu na wode asa Fontomfrom amanneɛ kwan so titiriw ne sɛ wowɔ kɔtɔkɔhene animu minua nana kofidi awuo wɔ ha nana somuan ɛnɛ kuntunkuni dɛ
ya yewura transe anananom aye dote eni tuntumi ka bibi kire ye ayo kwa me medase o hwe ene Akwasidae na nyensunsuye sunsuye bi anim efiri Akwasidae ahodo a yedi no ho na kakra bi kakra bi na edanso eno ne nananom afade a a eye ina kontompo ni afere hene a ono so edentuma bonimu ono na kotoko IMC oye chairman ono so aha otumfo pomponso hene de pomponso na kofa no a ono so dentuma bonimu a ono na otutu tatai aba kotoko hene wono wabesre ni wura kwan se opeso wo sa Fontomfrom amane ye kwan so santahene Fontomfrom ono kwa na esa agye se obi asre kwan afiri ewura ho ansa no no so atumi asem enu nti na apenkra kwasi awu asre kwan a ono so abesim kwa me ehwa de bi on say ansa na mpomponso beko ohene bi nchen no eche se yewura na ato nsa afre no wa afre nyina achi ise wo sa abesre free no ho ansa na wasi dwom enti na ehu se na no bedu ho a osre ansa na wate asi edwom enu ti ehwa de yakwa na asa na no do na no yewura from so mumra na o medada mo kakra no hwe o masa enti sana yehu no enti sabre na nampon sa kwa asre kwan ada yewura se asre kwan a woko ena na napenkra kwasi ewua ono de oda so gina ahinimu a oda da no ho na nanom abo agene so amane mo wachechire ena ode amakotoko hene e kire se ahini ni tumi nyina ye santehene dia efe papa ono so da yewura se asre kwan a okro aha eyemenhia kotokofie Opemsuo TV ena ugusu a wo hwe ena Opemsuo radio so aha sabre nananom ba kon so asre achiame kwan ono so de ntoma bonimu a sebiebru osa Fontomfrom asanteman eni ababiem yewo yawdiemu yewo arehu mu ti nananom esa achechire kotoko hene ni achiame yure asante ya agro ni mu ba ko ne Fontomfrom na Fontomfrom de enye wo bia na otumisa sede ekete adoa ne asankaye ne agronkaye no obia tumi sabie no Fontomfrom de eye nananom abrempon akonyini se wo be sabi mpo age se wasre kotoko hene kwan anananom kwan mpo na oso wasabi yewura kotoko hene nananom ba ko ene ono so asre kwan esi dwomu no ti yesire nyame pama kotoko hene ene achiame sabre yewura kotoko hene ne twene kafo no ba ko nso no santahene nananom ba ko baafo ono so tumfo Fontomfrom woka woni a ebo no ho ono so ena asimu a osa ekire achiame no kotoko hene nkwaso yewura achiame nkwaso adento yie ma santahene ene nanana no munyina bidin ede kwam ye wanifo yeguso kai omanfo nyina se yawada edi animu no ena na ahema na asantehema ebedi de na wotwe da sade achiame amayate no sabre kotoko hene nananom ema na ba ko so asimu
aosa pia yesre nyame pama santehene yewura nyankwada kotoko hene yesum waaw wakyekere bonkum nifa ene watoma santehene nifa bonkum eyewodea pia kotoko hene kwaso sabre santehene na afia grace santehene na afia grace odo so asre yewura kwan asima kyekere esoro efom asase tumi ni nyina ye santehene dia bonkum nifa nana no mo asano ni nyina wo asekere bre santehene kwaso achiame kwaso yewura nana no mo enkwaso efri mu no ofoforo nso osim ya hu se kotoko hene nana aba akonso abesre kwan afri yewura ho Fontomfrom sano asano ente se de agrobia sate se wo sa wa hini mu a ese se wuyi wo na mu mpaboa ekire anidie ekire ahobrase eni tumi a ohempon no a wugina na nimu no wowo ye ma me pani so asre kwan afutumfo ache me ho ena ono so esa Fontomfrom ni bi yesre nyame pa masante hene yesre nyame pa e ma ache me kotoko hene adento yie mawo na adento yie e ma asante yewura kotoko hene nyankwada yewura Opemsuo se tu nyame kese de oye ne man na obo ne man kotoko hene nyankwada amane kwan so santehene ne maame ene da hoi amane kwan so ne maame ena eda hoi a ene eye kuntu kulide a yedi entansi ewa abakosemu se ohima be free mu na de kwasi ada no ebe ya de entansi sa kwame sana etie na we no ebinsi da se ohima free na yenni na wote da kra na adasi ebinsi da se ekadoti ye dia ani biesi se ye be doti ye na ade piem no de biesi ne mum no se ni na wote da na ade no apiem ni de we ni bra idikan biesi free bra okompopani no himpani kekere na santeman sabe pepe idikan ni yo meda se menua no aka se ebinsi da enti yewura kotoko hene de enam se wono wa na kekere na santeman na wasa babio enti no de woye ye kane no ansa na wo ba no oba ye otumi ye bibi fufuro bi a ensi danso e kire se kotoko hene a okoye no o se tu nyame kese wono na